to manum say ene new discovery bia ye no ba bebo ho nkomo eye obo dan soro nko otwede mponyankopon san no wan ne fefefa so pe bia dodwo ho na wafa wo ho adwene a ahanom ene sese wo ba no entam no so enso se bi wa santemantamu na so wo se yesoma santeman ni ntino ene ya ba ye de ba be somo nenne no obo dan na na meti o aye pie ene asa ntire ye di wura mutokuru mu no ano pe ne ya ba betena ye ba bebo ho nkomo medin de ka se ba ko pe ma me fozi na sa person hu wei ene afoforo pia ahinta ye beda na de a kyerewa o de anya se wo be subscribe to Alandu Media na be hwe ne nyina ene ye ne opania woda bie ya no a wode ye bo aporo no ye ne bebo nkomo ne din no eye 50-50 ene ne ye ne ba bebo nkomo medin de e ma me fozi me ma na kwaba ne ye fa nkomo twetwe ne nto so 50 Hello. Eba chode mo adwuma. Adwuma ye. Eba chode net say. Mpa cho ye hu ye. E da nyame ase ne de be bia ti dia ase. Enya asem kutu wo de. Cha na ye ka adwuma no hu bi ho. Eye epia na ase ni ntino. Be free foforo ba foforo mu a. Eyam say eye ame abodi ntino. Sonson ye gum kakra. Yo. Na 50. Man enu. Ena kwanya me twa no. Me fifisi ya wo me sa kwan me ntwa bi da. No great. People ne ya bo papa. No great. Na eye dan. Ena wo hunu kronkron bi. You. Etie fo ne adofo. Da mu ina se. Samohwe Alandu Media. Esem se ene papi wo asantreje ye wo adwira sache domase Anyinasu. Neni kan ye na nana Anyinasu hene nana kwesi awoba ye na se. Ena enu eche pesika nana Anyinasu hema toso yensa. Ya da ono mase. Esen se bibi se no. Kubi ono ma eba na nka wo be ya nanam se nya abotre. We na nam abie kwai nam so mu pega na nkoso asanteman koso winti no. O mama kwai se adibia ye nwanwade e hinta wo adwira sache domase Anyinasu bia no. We 50-50 bebi e mahu se bi wo bia no. Na nkyere afoforo ne adofo na omonhwe ni bi ade no so na ade no so na enye krabehwe na enye ade a eye ni gisem ko oman ni mu no yeso enye bi wo adwira sache domase Anyinasu nti eni ka no sister Fazia eja me da wase me da Alandu Media for so ase mo so mo amonante ba ye nso amobehwe ade ye da mase se mo apagya ade na de ma ade wi wabehuna ha na aso huna ha no no se me ye we mantim he ye papa mo be ye adwuma wa ha ti mi huna ade bibia na se de ne sete na me na me fe obi aba anso na ni tipa ti mo na ye te se ene ma bi koso eye kintampo water force ni peko ye ko ni peko ho no mo ko hwe ho ye o me be ye bibodi ya manfo ko ye nsa hwe bia no me huna ade na me ni age pa in fact ma me hu se ye so ye bi wa santrege ya e wa hanse ya yize bitimi aboa ama ne ma mpinimfo pese yenya tolis no etimi akoso nti ma nige sem yie pa ma me de koto na na ekosi awo ban ya ina na Anyinasu hene na nim tifo me se me fuma mo mfa nche me de koto na nim timi koto no se de bia hu se sa ne ma wo bia no twitwa kwai kakra ko na tifo na dofo mehwe ne hwe kwan e be fa so a ebitimi atrede ko omansan nyina na o mahwe na o masum yo entina ze say na ahanam no hu hanache mpatran edin fie say oh me you 1977 me you 1977 2086 ana wu hu be hu sa diwi because 83 ne jane cheye no na ma ye nkwaye na ade mo a wo ho no mo a se bi ehu ni na adwane ntina ma itimi wura mu hu enema a ye nsanchane ye wo ha ma me piwi so eda edikan a wo be hu sa bodan yi no eda na ekoso wo wadwene me be hu ye ndie in fact na me nwanwa na me gina chere yiye na me ntimi wura ha because na me nim sa ha mu na se mu ni duru sa na kan tete de me kan say e be de wura ha no na ha na ni ma bebre wa no ma bu hu na nwanwa because we to ntakra ayibia wo ho no mu a se krokro dio se akoko dio se kokko dio ni na ni bi wa na wa na ntakra wo ha yie pa na de me de ma hu ho hwan se obi anfa ha nye bosomdai ana obi amekum kokko ha se ye na wa bosom enti na me ni na beduru ha no mu a
se bi hu se anwanwade bia wo ha sei no megidi ye sensen ko bi busum fi ayi akọ me kra yu da me sa de wi nti har de mi hu sa bi da ena fi se me ba me hu so bia be ye anwanwade bia na bia be musu na bia be bibia wo hada na de nti na mo frɛ ha no mo konkron bia de ma ye frɛ konkron bia ne se bia we mani fi de me hu ye no obi me ye na busum fi ene wo hwe a wi ase ekoso a bia bebre a ye nsanchani bi sei no dodo na de ya abosom dai na de ade nti da wo besi sabre a ye hu sa ne ma ne hu sa ha ye konkron bia nyame ahira so se e wo se obi bia timi behwe enko ye bosomfuo bi dia nti na ma ye to ha konkron bia na me am to ye na za ha konkron bia no pese o kire sese sesi a efin ne nkeka wa bi ani hanom na etese osoro musoro ne na body mu no se de esitie ne sa na esitie ne tu ba ha na sa wo be bompa ye mpa etimi kopa wo se be bia people we de asa ya banyankopon tu ba mpa ye no boy we be kopa afa de e ma yikura ne se ye kasa kwawu a ebi fi se kwawu nkwa na sa de ne wo because anam say asantro gen toilets for me hwehwe mu hu an de wo ha ntino the parties as bi wa ha ya ha kro fra wo sa ban nyankopon pa mabo no pa mabo na man kam nsem nyina nche nyankopon na mi sifom mo sa enti hanom no me hwe se bi obi free obi hwe na so wo amano ne na so pese ode abrofo bi eba akonya sa wo ho no man pa cha akonya ho bebre because you like say ohina odi adi ni umadi nyina koso kama ya na nayi ni so hene ya ye kronkron biai ena amano tumi na amana hoden wase mi emfa sa adi ni hinta because mitimi aka say adi ensanchene wo he bia no ne peso na aba to so ne peso a adi bai die wo mfa bibia hinti wo amana ne ba bia utimi ba na abesum oba ko hu krowura gidi say o ma kwai na mumu na se ekwan ya hodo mienu ana se de ye fa so ba ye ne de ende ye kwan pa o pa try pepo na na obebo and na se ye de na se ma me ana ba pa o tie me se o mbe se obenya pressure na ga ba se o ya de ya wo ni na o ba ni na su na onru na ekwa bra bebo pepo no na obo wi a konkron bia pepo no na wa ni su me kamese ye pepo na me de me pass am nti na me 50-50 on wo chamber no ye say ye be wuram na me de 50 di kana me no wachi mate ya it be da mase ye ko ene nti se de me ya Alandu Media ye ho no say ye boa mo hu niema ehinta wasantemamu na dadie ama tourist attraction sites nso adoso wo Ghana hanom no eno ne ye de brewo ye chewo se me kentamponko ye chewo se me kwawunko ye chewo se santemantam eni mo twede mponyankopon de atwa ye hu ahia yenso ye fe ne pa ni behwe no ebi wa ha enu nti ye de baba so maako nti se wo firi abrochire ba se enje ebenya airport international airport Kumasi nti wo si Kumasi international airport ape wo fa Alandu Media wo hu se ene wo kwa ha anase chena wo kwa hanom Anyinasu tourist site attractions that wa ha na do so papa ye de ni na baba so maako baby ebi wo bia no ye de baba so mo enu nti se wo wiase afa na nyinara na so person be head wo twede mponyankopon de adom ye tourist site attractions that would wo Ghana memu enye de bia woni ma wate ne din no we ye new discovery Alandu Media so nko ha na wo benya hwe enu nti se wo fa wo wie mhia na se wo besi Kumasi International Airport na se wo hwe Alandu Media na se wo sa fa Alandu Kapa de wo beba baby bia wo pese obehu sa niema akono otweda mponyankopon de aka ye wo se de be ye dada setena no ebe ya akono ne yetimi asom ne ye ni asom no kwan papa so aha no mi sei sa wo pese wo bom pa ye manyankopon na wo be hye hanom na awotwe na se nyankopon ntie wo mpa ebo a maame kwada me mo mpa ye biem kasa hanom ye kunkrumu bia otweda mponyankopon abode nko na de ne kese ye mo de mo review ne keke na asa me be review no ma ye nwuram na ye mra na me de me pass me nti mo me ko mu ne machi 50-50 di kana me wachi se de na
Yo abusua on say me passam enti ana wo hu do enti ene bebe me wurae ene bebe me pia bebe gina wo hwebo dan na bebe ane yete no na ye piem aha na ya asaso ne de yeso papa enu ti se mo ye dodo sen kura wo hampo a mo ba mo be kwa hanomo aha ye kunkrum bia enu ti de be som e wa Alandu Media so eno na you were 50-50. Oh, as one de be chato. Mpacho de we kan eno ano no. Se Yankopon ayi kunkrum bia ma ye die. Is the etiefo na dofo se omamesum. Na de ne ye nkoso wa santroji. Yo. Na ye nya panyi bi nso so wa ha mbese metwe ni room. Na nkaja. Opanyi mpacho mem ha bajo de semfimfim ma me. Na ja ye nsan we chew. Pacho ne force. From Samson Mafo. Pacho we penyi wo kura yi mu me bacho me te say as we kontin hene ba me kontin hene ba e wo Anyinasu aframa no ayo na me bacho e bra 50-50 e ba mpenyufo na nanom na so de beto wonim se wo hu ade fefe we no mutu na mo be hweye no e de kan hu bie e de na na ekoso yo and that's it e de ba konkrom bia Yankopon asiesie ewo Anyinasu sechedumase yehwe asantimantem hase no eda edika ya yehunu saa ne man na yeto ye bo ase hwe ne yie ne yehun se Yankopon asiesie ade esonko pa ya se odasani bia wode nani ni baba bi hunu saa de we no obehun se aha ye bia ya se oba ha se wode gimadie bia ba ha amansan bi hu se ampa nyame asisi ade sonko asantemantem ene Anyinasu jo enjina se asantemantem niema etiti sei numu a yenya enhu ye no ne doso pi edoso pa ya se in fact ade we na se minim obi se de obesi a kire se de ne yobia esitie gise nyame a ne be kire kwa ofa so bo ade sonko sei no nwanwa se bo a hangisi na wo hwe ne mpompons wo ne se de sitie ade sonko pa yo mama ye sightseeing no kakra ye be view ni nyina kakra ye wi ana ye de nkomo twehwe no e de aba na wi ye enti se me Easter ene te sa fofi da bisa no eya amanfo ba no se de mba waterfalls na Mpatran eya hwan ne hwan mo na ya no mba mpacho enipa bibri kumase mbe bibri adwiranom ne se Anyinasu ankasa no ye nyina itimbehwe ye ba ni afa so say waterfall so kruma ya fa so na yakudwale ena enye we nko ayo ba bi wo hono mo a ka Saudi Arabia yidi senka na hanye ho nyina so ha eno so ye be peda na eno so ye baba be du ho adwuma se mo mi hwe se de enkwadan ketoa aye SDF nkwada wo ho omo ba kunkum bia betuntum twede mponyankopon mo mi hwe omo mfoni no ewi ade decide say no e de atom so si ya ne no Alandu Media so da yida na watching mu ne yida de si ho no ma na se ye peda ye konkrom ne de si ho na discovery ahodre wasantemantam mu no eno ye tourist site esese me no mie ne ye hunu ne ye bohu dawuro se da we bi firi chichi ne benche ye ba obenya baabi aba dwena ho anaka ba dwena ho me no wadwene no ho no wabon kompo ahwe na chi no eno ne ye de ba besom mo se da bia bohu se enye kentamponko sanso so enye kwawunku ne mo wasantemantam mu de wa ha no edoso esan se wo ha se yesom asanteman yesom Ghana man ye de asante e kire wiase afa na nyinara enti na Alandu Media ye wo ho no ma yesobo enti me so obi pese oba kunkum bia pacho number betimi afre pacho my number is 0241 70 82 85 to franka so hwan pacho 50-50 ana isa sedu ne nko 50-50 na na yeko me de ye de ma me fozia ka so ba subscribe no ahya ma foforo so enya bi ahye ene de be so mo no eye konkromu bi a ewo ye budan kese a ewo Anyinasu ene ne ye de be so me ne ye de ye discovery ka so ba subscribe wa ahya ma foforo so enya bi ahye me de ne ba ko pe ma me fozia o twede mponyankopon ya adoma ye be hia na ne bra ma beten